Wadem pem nam. Enso na de ono ko ana okọ. Eya no kro ya de na kansa manfo ho. Homa mi sun ho wate. Na de mi sun amame ame ho. Ye adia na de hye na de esinama na duru yakwantimfi no. Enuanom ene adofo nom. Eye wuni aba mama ka kire na me kasa free Germany Berlin. Me di ni sio ni awerho. Eye adua na abo de hye kronkron a ewo doma kraso. Adua na de hye a ewo doma nsene. Adua na de hye a ewo Canada abrochimemu. Abusua ne di ni sio ni awerho ese omanfo yi. Abusua panyini papa kwasi agei. Abusua panyini yaw poku. Abusua mpanimfo yi basa ne se bede hye kronkron bede hye edutan kase ye nua bema ye dofo ye de nyina kwaku kran kwaku kwa asudware kwaku akoka nsuom ama asukotwe ade ne kɔ abusua de be ka ne se enuanom ene adofo nom momfa wosie ene eyo emeboa yen e Canada abontene so sabre ye nua bema kwaku kran a eya eda December de etoso aduonu meyensa kwaku twa na ni hwe dan no yafuna kwaku kran da amunie oba panyini ama comfort maami asabre ni sunu sinate ya maami na sam ne se ye kwaku wajafunu danim na ba panyini meye de ya maami sunu no ada kwaku wajame akwantimfi wapa asama mame ama ne tentene meye de ne mabɔ sabre mo me yanhwɛ wo ba kunafo asabre wono nso de ni sukase wuro no eye wo wura yire Ophelia yeboa de kwaku kran kwaku sedi abrante be ya ba ya ni ba mo owuo wadi mawu kwaku meye de ne mahwemma kwaku meye de atiti nyanka kwaku meye de atiti nisia owura yire Ophelia yeboa na sem no kwaku kran kwaku wani bedo wo no waso na eya wo ma sojafo mienu a waja bekire no de wo ma no be kanie eya wo ba Michelle crying akraketua no na sane se dada ma bedu fie o na wo he sabre Michelle bedu fie o hwehwe he na wo ba ibehu kwaku wajasem achi eya wo ba Isaiah crying yeboa Isaiah crying yeboa de dada na me manyina duru he mi betufu mna dada meye den me ne menuan wagya yakwantumfi anuanom ye nua ba ma kwaku kran abusua kase asabre asami edabesunie anuanom papa emma adofo ensio benyina badinisio eta abusua ya chise asankase asi sabre mo yenhwe de adidisu eye nyankopon ya adoma ba bia ye bekwa kopeye nua bema kwaku kran ekrabre no eno ne sabre edidisu ya so na tie me Friday December 10th 10 a.m. to 12 p.m. Baby ayebeshia ne ye Dotsworth and Brown Funeral Home 15th West Avenue North Hamilton. Yo senyankopon ya adoma fieda no ye hia wo hosade de abusia nyina etwa hia kan se kwaku adua na de hye kronkron kwaku pam abna eda ho na ye de no waja pam ho ebedu Canada abontene so kwaku ensuo de ayesu kwatweam no wo koto bem twere bo abusia bi dawo oba bi twere wate kwaku oyire de onka sen onsu sen na won frɛ hwanipo na atenene kwaku wapase mama do mamai wapase mama Ghana mai wapase mama dua na de hye enu achi no senyankopon yadoma eye da memene danso baby abusua behia eno so ne to aso yi mpacho ya so na tie mi Saturday December 11th at 12 p.m. 138 Hawkswood Trail East Hamilton. Say yeshia ho kwasi da memene da ne wie a de abusua yesane ka ne se de atwedi ampo nyankopon kan na rade anyina mu yefada seda ma no papa mo boni mu nti nyame yadoma memene da no wie a kwasi da so yebekɔ na ase som enase som no so baby a yebekɔ no eno so no to aso a ye de ebrewi Sunday December 12th
Baby a yɛbɛhyia no yɛ Divine Restoration Center, 465 Mohawk Road East, Hamilton, at 12 p.m. Awia dum ye no pepepe na busua nyina yɛhyia a yɛde Nyankopɔn twɛde ampɔkwame ne naase ɛsom no yɛde yakɔakɔma no ɛno nti de yɛka ne sɛ abusua nyina mɛboa yɛn abusua nyina boa yɛ sade a ne de yɛka ne sɛ ye kwaku ɔyɛ adenie kraso ni ba nsane ni ba domani ba na de wama asɛm atoyɛ kwaku kran uni aba mama kachire de meka ne sɛ kwaku obi manso de abusua abusua kɛse a sabre adoma abusua wɔ Canada kwaku be menka nkyerɛ wo sɛ enka wo mu ɔyɛ na ɛyɛ de no wayi ho afiri me kwaku kuna ye adoma abusua basa ne sɛ kwaku nka yɛ pɛwu o nanso wayi ho afiri me nti de abusua nyina ka ne sɛ be ma odamiri fa die kwaku kuna na ɔyɛ de nie ba mu awuo ni makora ba mu awuo ni mpanyine de awuo pɛ na ɔyɛ nti de abusua nyina ka ne sɛ kwaku damiri fa die ne yade die ne amanehunu kwaku yade ne aduro sɛ yade wɔ aduro a kwaku nkaburoni kuro nhanka nuro wɔ ha nanso de nyame pɛ na ɔyɛ ɛne nti de abusua ɛne adɔfo nyina bɛka adoma abusua aduana adehye ɛne woyire dɔfo ofilia de kwaku akoraketo ne kunadie akoraketo ne nyankahwɛ akoraketo ne nwisi ahwɛ kwaku mɛyɛ den eti de woyire yɛ ɔka ne sɛ kwaku ɔmadamiri fadue ala wani bɛda na waso na kwaku ɔyɛ no kuro hwakwantuo mu nsɛm ɔdɔfo wo saka video ya sende fama wunia na onua so fama onua ɛyɛ wunia ba mama ka akyire nie sɛde mu nyina mu nim no ɛyɛ saa na owuo bɛyɛ nipa bia enti ni nia bɔ modene sɛ wo bɛ sende na wo de ama wunia so medase yɛ ma yɛ ho nso yɛ akɔ